Obi akwa baba Opemsuo TV. Said ya no pane de to monim say Akrodie Asante Kotokohene yera na ase to abebio Opemsuo obetina se na ya Asanteman. Ensema na ewo ho no eye Denyase dibim ane so de ba Akrodie enkonyasem Akroso enkonyasem eno nyina beto yewranim na ansa na nsem no ehyaase no nyina nim se sabronom mahene ebe dase se onya akonya asi bibi kire yewra ye free ho ane ko Denyase enkonyasem beto yewranim abra na oba panyini no ekwakoyi nipa ama atiase ba panyin sirewra ntankese kagu ni se eye Denyase hima akora no onya ade ase enti ono ntimi nkoyi obi se o mane hene eno ebeto yewranim ama yewra busa Denyase mahima se ya kantama gu no so ode bebo so anasa onfa mboso Denyase mahima ede boso ama yewra eyi nananom mo mokɔhwehwɛ mu se ampa Denyase hima enye ade ase na ene no didi bi mu ba eba ene yewra ede to nananom anim se obi anche na ajo obi asre se be osre ntankase na okantankase de prade ne board ya ese yeko nananom dodo na yese ntamkase de yendinini enti ene Denyase hima tunade so asabe yewra tunade so onye Denyase hima biem mfie aduasanum ana odi akonye ne Denyase hima enye ohima ewo Denyase biem Denyase achase no Denyase hima onye data no di be ba se ade ba o ba ko no ba so di kata ba o ni kata ko no o se bo no na se o di fu di tu ti kata bi no ni se no ko ya cho se ko se no to ya so no to no bo no di no na ase da so mo ka ko do ni ti Dede na kwaba kankam ababio Denyase godri dibi na odba mi ni mo hwe o bo an se o di mo na se ni mo no kama boto so na ni di mo afam na Asanteman ya kom hene na ni dibi bre de nya de am gitum kra me nkyere mo metimi akyere mo odawro mo anchire mu fa asetra ode etie e wo Denyase ho anti ne mama nyintum no so do so process dabi for the to so really etu vache odawma e very bad for e ba to so ni ankobia ni yana ma dwa to an e se tu fa chame se mu so me ni subai na tie na nyakra so malam Umija ijapa itua entamtase anu na wa hinfa ija yesi emian ne kanfia itua no na wa hinfa ewa tunu fom obomo bibia sanko betrapra aya na ma wudie wuru na ma nti ase ntama na woka no so de prade ai famo so pan prayer na sabi abowa we mu a we mu pa kokko som won ta na nani bia so mu so ni na we ho pa nsen tantan ya tichiri yo na tiame fam manam anam so ma ja ma ye ne tia se ni enye nka bi tiame tuma mu anana na mo so ma ja ma se ye nso ye nka ya admite no yanka kire no wadama on fata won se yenya no kwan wadi sabe wonen boya entudia ba no wadama ye mfama no won sakura on fata onko ya ba na Denyase hima ye me di bi ni mana enyi sanse the Bible crack and says, the woman could be more consumer. Heard any necessity in terms that they belong from could not to know for many. To be written more for anymore, not a catchy. Say, no one will be a best near CSR, near Strand, say, will be a some number. Now a Shastian will be human from so, no patcho, or bra one chin cozy. You can't tell you, China to so no from Giant Canada or Sidebi. No bonkru obi a wadi ade mfie de asen mu ni akiri wa ye busuodu a nipa o se me ne ye baako ni din wo busuodu am
obi a wadi ade mfie bi asɛm mu akyiri ɛdeɛ na ka kyerɛ wo ka wo sɛ wɔamfa ne dia ma obi so obi mu na hɔ ano sɛ ɛnyɛ ye ɛhɔ na nkoa kodwato antam yɛnyi na nka ɛma ne nkosi ansa ɛna wakasa afei de m'anim ho kurom hɔ sɛdeɛ nananom bi ka sɛ yɛgya wo koraa sɛ kɔne mpanimfoɔ ntira hɔ a bɛyɛ na hɔ adwo wɔn mpanimfoɔ a no mu te hɔ yi kyerɛ sɛ bibia no ɛkyerɛ sɛ mbɛtumi no atena kurom hɔ ama asomdwe aba na ɔkyerɛ ka so wɔn sɛdeɛ wɔn ho bɛtɔ wɔbɛni asomdwe no wakora wote ho ase nkɛyɛ ɔda wo ma ɔsan kɔtena wɔmfa asomdwe ma ntam kɛseɛ ɛne yɛbɔ ho ban ntam kɛseɛ ɛne yɛdi n'ani ntam kɛseɛ ɛni odu yɛmfa ni agorɔ na nananom aka kyerɛ ka bi nyinaa mfa nyɛ adesua yɛmɛsrɛ no eburu ɔno bisama kabi sɛ de wɔma ɛyɛ asɛm to wɔn na nkyɛn adwuma wɔsɛ sɛ wɔre mu ewia wɔn na wɔma ɛsɛ yi twa no ewia de mu bu ne sɛ wɔde da sɛ ne pradeɛ abɔtrɛ na ɔde to boase hwehwɛ mu nyinaa ma basɛ bɛyɛ koraa no wɔsɛ bɛdi akyi wɔ ha sɛ sɛ nokɔ wɔtena sɛ adi ɔma ɔka kyɛ kɛntɛn akrataa no na sɛ ɛnte saa ɛma no so asɛ de ɔma mɛburu ɛde bu anɔfo ɛnya ma ne ɔkɔ mu adeɛ ɔma ne mu bɛma sɛ kɔfa krataa baeɛ sɛ bɛyɛ krataa no ɔma ma bɛka sɛ ɔgye nofo deɛ tum sɛ deɛ wɔne di mu no ɔde ma wo ampa no kɔ so no no nso sɛ deɛ ɔkɔnya no deɛ ɔdi a ɛnyɛ yie ɔma mɛburu fɛ kɔnya no ntoɔ ɔwɔnkɔ pɛnifoɔ kɔɔ ne sɛ ɛgye no ne so pɛnifoɔ kɔɔ ne ɔka to nam sɛ ɛyɛ no ɔbu aboa baabi a ɛsoro pɛlɛ ti hɔ na ne ntena hɔ koraa nso sɛ deɛ ɔde ma ne kɛkɛ sɛ nnikan akye nada ɔde obi sɛ sɛ ma no nkɔ na sɛ bɛkɔnya no na hɔ asɛm no awerɛho asɛm no ase fem na ɛma mebaa fie ha no deɛ ɛka kyerɛ me ni adeɛ a mehwɛ no yie ɛne ɔtumfoɔ ntam mepa kyerɛ bi ma no a ɛnyɛ yie ne sɛ n'ahyɛseɛ no kuro a ɔka deɛ ɔbɛka biara wɔmfa ne tira nyɛ nti nsuta nso meka bi kan sɛ de bi no yɛ sɛbe n'ahema ɔbapani wɔ sɛ wafom na ɔde de bi no bɛwura ɛne ntim ka sɛ ɛne ne nya adwana yɛ mpene so ɛbuo kɛseɛ na ɔde mɛwura nti ɔsɛ ɛsere wura ne de bɛm no deɛ nadaroma ɔsom na deɛ de ka ho sɛ wura ɔno a ne biribiara wɔ no ɔnwene no asɛm a yɛka titititia kakra adankagya nso bɛka dibi mu a na mede ɛma me wura na mɛkyerɛ kakra sɛ wotumi yɛ adeɛ nyinaa adesrɛdeɛ na mɛkyerɛ sɛ dibi mu anka wɔmde ama maame Israel ka ɔnwene ne ho kakra let's go na jame so say dim more bi na make am tun for the dauma onyo no ofoso oto jame kan it was say aboa na nsɛ wadaagye a wonsɛ ne bɔn nka ahyɛseɛ no ne dwaatoa yi baayɛ yɛante komati a na nka yɛka bi aboa nanso so wode ntankɛseɛ pradeɛ na wɔnsanka a wohwere ɛno nti deɛ ɔfe so yɛka ne sɛ yɛka dibim no bi a ɛnyɛ yie yɛwura dibim na mmom wɔhemaa no deɛ yɛntumi ɛnka bi mmoa no wɔka bi boa no a wɔne ne nkonnwasofoɔ no yɛntam ɛnwo da nkuro no so asomdwe ma hɔ owura shopping nadanse asɛm no ha Denyase deɛ nea no ne nuanom pradanse ne baeɛ asɛm wei deɛ afitiaseɛ no koraa no ka bi a
dwantoa me a yɛhwɛ ka ho yie ante ho bibia na ahemfie nyinaa yɛbaa yɛsua deɛ yɛnim ne sɛ ahemfie asɛm yɛde dwantoa na ɛka sɛm no wohwɛ na ɛbɛbɔ wɔ a na ade dwantoa afam de mu anim no wonhwɛ ntwe asɛm no amɛnkɔ yɛ akɔ akɔduru yɛ abai deɛ nam sɛ de tampɛseɛ na ɛka ntampɛseɛ na wode bɔɔ so no deɛ nananom a wokɔ ne wɔ mu asom no wɔ mu koraa deɛ kɔ mu koraa ka bi ma awɔ a na ka wobɛtumi ne wadwene ɛte sɛ wowɔ adwuma mu na yɛpɛ sɛ yɛyi wadi yɛma notice woma notice a wɔbɛsɛe hɔ nti no anim no ara no na wama nnipa korɔ no kɔ nti saa na ahensɛm so ɛyɛ management nti no mɛsrɛ nyame wɔfa ase no abi ma wa ɛnyɛ yie Tumfoɔ Chiame Kantankranchi wɔ hɔ mesrɛ wo ma no ntumi wura asɛm no a abɛtɔ yɛ anim no ɛyɛ ma werɛho ɛyɛ me yɛ yie mpanifoɔ mmiɛnsa a yɛakasa ne wɔ mu nim ɛho berɛ a mema berɛ na sɛbe me ne amanhene mmienu yɛnam akyiri ne yɛafrɛ wɔ mo yɛne wɔ mo aba ɔmo a mefrɛ mo mbɛtena amasa so wopanyina wogyina anim yi ntoma kɔkɔɔ gold wɔ mu na ade no ka ho bi ɛdeɛ bɛ nam ne mo anka wɔ asa so hɔ mebɔɔ mo tiri nko ɛfiri sɛ mehwehwɛ mu a na mtem hu sɛ ɔbaa no ɔde no so kɔ no maaka wɔ no nko a ɔne obi ɔtaa n'akyi ɔne obi ɔdi n'akyi nti asɛm no bɛɛ nam sɛ mommra me amasa so nam baa ne ɛnsiesie akyire yɛwu adeɛ memfa hwee nsia no akyire na asam kɛseɛ bɛtɔ ɔmo anim sɛ company bi aba hɔ ɛho nkrataa nyina kuta registrar Ashanti Regional House of Chiefs ekuta no sɛbesɛbe otumfoɔ ma mkwa mama no mama srɛ no na wɔde ne nyina akɔ sɛbe sum mu wɔde akɔkyerɛ no na bɛtɔ ɔmo anim na ɔfa yɛkyi akɔ bankfoɔ hɔ sika no wɔ no hɔ mede si asɛm so sɛdeɛ ɛfiri asɛm ko ɛna asɛm ɔtɔ ɛtumfoɔ no hɔ so so nko yɛyɛ ne bɛkɔ ho deɛ ɛwɔ yi a adekyesɛm ne si yɛ mekyerɛ o adekyesɛm ne si yɛ ɛna sɛdeɛ yɛdi asɛm so ɔnyɛ agya ɛna ɛnyɛ ama ne ɛno mɛka ho asɛm ɛna bahyɛ ne soro ne ɛsɛ ogu wɔka sɛ bi ne sɛ ɔbɛtena akɔrɔ ɛkyɛ pa ne wɔka sɛ yɛyɛ fɔ ne ti nkyɛn no sɛ ɔpɛ sɛ yɛyɛ fɔ ne ti nkyɛn no a pima no sɛ wɔpɛ sɛ yɛyɛ so deɛ a mebɛpere ama no ɛna ɛhɔ da fakɔ na mpanifoɔ deɛ nso sɛbi ɛno kwa ne yɛ mu asɛm ha wona fɔ ne kɔɔ mu wona yɛ kɔɔ mu si a ɛne yɛ mu asɛm ha ɛkɔ akyerɛ sɛ mpanifoɔ no ɛne yɛ so yɛ ɛne yɛ yɛ gyina sɛ ne bɛkɔ ma agye kɛne tete ne tɛma yɛ mate waseɛ nanso wofrɛ me sɛ sɛ ɛne sɛ ahom anti saa fo ne sɛ sɛ wobɛkɔ atola no ìtọ́jú ti tẹ̀ náà yẹ ó pè so a. Mmanụ yẹ wura ni watena so mfe edu nsia ne num ni ɔmfa sɛbesɛbe eku ne ti nkyɛn no wɔn nsia na konya so megye nsɛ te sɛ ɛsum dadeɛ no saa. àwọn ìsìn àná mi náà ṣe lọ nù àwọn ìgbà mi náà ṣe sẹ́bi bí wọ́n yẹ ẹbí mi náà ẹ̀yẹ yìí ẹbí mi kọ́ kọ́ ṣe ní bíbí mi yìí àwọn ìgbà sísè wà ní bíbí mi sẹ́ni wọ́n náà ó di à ìdíkọ̀ ní etí ní wọ́n bọ̀ gbẹ̀gbẹ̀ nù ọ̀dọ̀ ọ̀ma. John ọsùn sàǹsẹ̀ sàǹsẹ̀ ìhìnà bọ̀ kọ́kùn kọ́nfọ́ kọ́kọ́ sẹ́mi òbí kọ́nfọ́ sìkùmù yìí ní ìjàpọ̀ máa lásìkò bẹ̀rẹ̀ sọ́wọ́ ti fẹ́ dùkú ni okùn no náà ṣẹ̀ṣẹ̀ ẹ̀dí sẹ́mi ẹ̀dí ẹsẹ̀ nítorí òun ọ̀sẹ̀ sẹ́mi kùn no náà sinna mọ́ ọ̀sẹ̀ no tó máa bá sẹ́wọ̀ tutu òun ọ̀sẹ̀ náà wọ́kọ̀ ẹ̀dí kúta ni sẹ́mi náà ọ̀dọ̀ ìjàpọ̀ máa paa lè yẹ yẹrẹ paa nù lè yẹ paa nù pẹ̀lú asẹ́mu ọ̀dọ́ nù kọ́mọ́ tó kúmọ́ máa sàn
asa na wakɔ kɔnɔ bodi kudim Jean c'est ça mais on sait un peu dans sud hier c'est hadia Jean c'est ça mais on a ensemble on a pas quatre non saint Asanteman des chichas Asanteman so de pradia wa nya na wo ko c'est pas ya quatre non c'est ça de o be di sante he wo ni wia wo ni danfo wo ni maame c'est ça le quatre ya on dit ça mais wo ni maame wo ni danfo wo ni wia on ça so quatre ça ça be o si que dwa o ta que sia e na so on ça e no de quatre no c'est ça le bail ça mais on fait au bien ça au bien ça a dit il y a pas quatre le quoi c'est dès qu'il y a des non bien ya ça on n'est pas bien au mieux de là il y a beaucoup de tout ça pour la santé on doit comme il y a pas non pas non ça me ya ça comme il dit c'est ça le lancement bas dans sa demande ya chance ça me Denyase on va na ça me Denyase eli c'est ça me na pour toi Denyase tu sais le type Denyase qu'on a sur peine soir donc ça me na pour moi au frère Denyase ça me de la fois soir le frère on so pena se papa on ça me on ça c'est ça opération pata pas y a c'est ça veut dire qu'on se retrouve de forme on s'en fait un on fait un bloc coupé nous on sait que c'est quand non ça veut abonner ça veut n'en avoir tout besoin on va chez nous non il y a ne sait pas on sait ça veut dire il y a un man encore on sait on peut ça hier et fier de nous nous on sort ça veut dire quoi me c'est the market community ça veut dire que ça tout main on me a fait et puis man kan ko aja no ça da c'est da non ça tout main on man c'est da c'est là c'est la bonne c'est ça dans de ta ça bon ne soit non on ba no ça c'est nana c'est ya on a mis ça to bien dit dans ça on va pray so oye boja na ya don so oye boja suppose not chance be there say akunya no so there o don there enne o ne there na say me do abon etu ya etu o wa no ba mo o de there na say ma no say there e wa say no say abaye o to so to form one tie e na ba ka da say no mo so ti na ba de na say akunya no onye ohima wo bi o eza ko na bom Akrodie ensem so ebeto yewuranim ni nyina eya adehyesem se ebeto yewuranim ema afano nyina srent yewuran tankese kan tankese na ene baaye no hwehwemu yewura na botra ode kana asem hwehwemu baaye hu se eye konafo ana sebi Akrodie akonya ye omode enti ene biem manhia kotokofie mu a Akrodie ensensem ni nyina no eto atwane ama konafo na ebu ama mo so mo ene ye ade ase ewo Akrodie akonya ho wadama opening bafo wa ena se yo antam kese kan egu opening kwa kuchumasi so se ono na ye ekwo na abusia panyin a owo Akrodie ana opening kwa kuchumasi so ede entam no boss so se dabi eyo onu mum opening kwa kuchumasi ena oye
ekwana ebusua panyin ewo Akrodie na omunkro bo no opanyin kwa kuchumasi kasa de to so say opanyin ba for yo kasa oye ekwana ebusua panyin no entesa na sebe oye aduanani ya onye ekwana ni na mpese wa be ye ekwana ebusua panyin opanyin ba for yo amubo omunkro no omu kire ba bia omufri opening bafo watcher say ofi dencha jukwa ana omo ba ya besi mpasa so amo chichire mpasa so na ansa na omo ko Akrodie saso pepepe na opening kwa kuchumasi ono so chere say ono so free dencha paso ana sabe ono so bedru omo ba chichire Akrodie omo ba chichire mpasa so ansa na omo free wonom akọ Akrodie na wadama opening ba for ya de nanampasa so he be ye ne dance ni na opening kwa kuchumasi so efa ediana ebusuan panyin bi so ema ono so obedi adanse na nkata asem so otunfo achiam nkata asem so ebepie mu ya nkata asem na obia de kire se ampa ono na eye Akrodie ebusuan panyin nananum bi kan hwe ebusuan dia no ebusuadia opening bafo ya ede baayo no na oche ne nananum a enam omso ama sebe omaba na abedru ono enso na nkrata osadidi adanse ne na ye nkrata sebe ne ya tra bre no se ono na ye ebusua panyin ewo Akrodie ama opening kwa kuchumasi so ebusuadia no so no nso kire ne nananum a sebe omuso nam so a omufri dencha baya ebesi ne so na omuso so ede enkrata ni nyina no na enkrata e kire se opanyin ba afo awuade ne nananum omo baaye nyina ne nananum nyina se omo ya aduanafo ama empo krata no mu baako na opanyin ba afo awua ne nana bi ebe twen manso ne opanyin kwa kuchumasi ne nananum bi be twen manso wura Osanteman pempe enim na eno na sabre na no yewa kan se akonya no ekonafo akonya a sebe opening ba afo wa ne de hie na ye ka se ono ena ye Akrodie abusua panyin yewa ka kire ne se da bi ono de ye aduanani na akonya no de ye ekonafo akonya e ma sabre no yewa ma opening kwa kuchumasi ne dishie ese ne wofa asibia na efe no kwaache ema sabre na usaiche wiwa otumfo Osanteman pempe ema ono na ye kuonani na nananum so ahwe nkata ne bi omu so na abusuadia no na opening ba afo wiwa nananum a opening chumasi ebo omudin se omoye aduanafo no na omu nyina so wo abusuadia mu edia sabe mansun bi aba omudin wo mu se omu nyina press omu ye aduanafo no na omu nyina ewo opanyin baafo awua na busua bi ani enti nananum keka sansam wo nyina abom ni nkrobo ni nyina abom na nananum bua nana abankranya hene nana te obodon hene nana te kire hene ne baafo jaacha moaten otumfo chiame nananum nyina akọ bankro mu se akonya no sabe opanyin kwa kuchumasi na ekuo na abusua panyin a ono akonya no omodia mi wa wada mana de esi ya no o ma bi tiba akwofo o ma bi sawa mo ni se be ye no
Ọmọ ọmọ ìgbàlódé ìjọba ìṣẹ̀lẹ̀
Akrodie asem ba wo aho omo ka se bi se se bi wo na dia se ne ye nafo wo ni bo se akrodie no se bi wo na dia se ne ye ekorafo wo ma se bi ne wo yi ni ko yi ni no se bi ba wo e se atia se ne wan na wo dia se ba ko ni e bi se ne ka se ba ye e bi so dia o ma se ni e je ne ni ba se ba se ne bi ti amu ba wani sabi ya sai ya maka mati nan nan sa zama ne ya zama da ba da su to ne mun fara da sai sabi ka ta sabi ka ta sai jini ka sabi biya bin dan sai ya ba za su da bin dan sai ne ne ya musu ne biya sabi ka yi ya da fara nan to da musu ada ne yi da wace ka sa su sai da ba sai wani ne ya sabi bija ana ko biya dan sai ka sai sema kwenye wakarubi ili ya tichinu ni ma ase a ka basaso no oni ase eno no timo fa ma ha aba yi ya so fa butu an fe o ma se bi pure ni si a ni gbo zan no a mo se ya ona mo ma ba so ana mo bo ebi ko bi ni si ya ko ni dina bua ebi bi ni fo aba ba so so mo na ni o ko se ka se ka na se de bi dan si so this year about year over no see no change the value di dia no change ni ayo so di dia so value di dia no change ni ayo so di dia munyina ho ombe paba ya chom de bia no oya ke bia no ko ba gom jazo ko ba se ta va se de do pen ani ya benze bi shi abi so fere nden fe ni ko mo na ndo so fere mo ka na sa na hene na isi ba sa so hene na wo fi so na sa so hene pen fo de bi so fere no na ni famra to me no on da ona pe ni o da se mi ya ho ni ya ifiri wo ye ko Akroso enyina mi se Akroso so eye nkonyasem sebe beto yewura nim abusua panyi ase yewura ntankese akantankese se na hema onim no onya ade ase nte beto yewura nim ama yede to na hema nim se de abusua panyi ase ntankese akago ne sire ode baboso ana se obekofie na wakobusam nim panyi sansa no de aboso na hema so se yewura ntankese kantankese se abusua panyi no gina akora no nya na abusua panyi onim no nte ye chiwum nyina de dua o mayemu ade da fofom de beba na yewura yi nananom ise omonko no monko hwehwem ni enwu se Akroso dihye pa wa akonya no ene de right say Akroso bra o man he ni free mo no yewura ma ekoja no kwan kama na edu se oso ba panyi ni yiri paba no na ose no hondo no oba panyi ni ba na ase no honfa na ose no hondo no ti o wa no ma o he ba ti penti yese no hondo no ntumi ni pa no abon kunti hene no akwa ko yubi se ordinary hene ede na ko blue east am ya gizet no enti no obade beto yanim ene yefre wo mo na yebusa kunti hene no ene oso won de yebusa panyini ene yi nipa no ebre no enti no enye wo no ko yi nipa
nti bi sɛ busua panyin no wɔsɛ no korɛ sɛ ɔne yi nipa no brɛ no ɛna ɔhema na busua panyin sɔ yɛ sɛ daabi wo ɔnyɛ ne de hyɛ na wo akɔ yi nipa de abrɛ nti wɔsɛ yɛ bantan kɛseɛ ɛka gu busua panyin a kontin so yi nipa brɛ no so ɛna ɔno nso de bɔɔso ti ɔde bɔɔso no na kyɛ sɛ ɔno mmienu ntam no ayɛ ntam bɔso ɔno nso de bɔɔso sɛ ɔna yɛ de hyɛ na akonnwa no yɛ ɔmo mom na ɔmo dea na fa no nso ɛnyɛ ɔmo dea nti ɛno no yɛ ntam bɔso ɛna kontin no deɛ ɛmaa ne nya amane sɛ busua panyin yi nipa ma ɔkoraa na wontumi mfiti prɛko pɛ ɛnwene ntumi sɛ ɔyɛ hene ɛmfa ne nkɔ ɛmɛ ndizɛte no na mmom na ɔsɛ ɔde ba na ɛbɛtiri ne wura na ɔma kwan yɛfa mammerɛ kwan so ɛyɛ biribi awie asa na ɔtumi abɛyɛ wɔ hene nti yɛma ne nya amane sɛ ɔno deɛ ɔanya deɛ nti wɔgye tum ama kontin nso didi bem ɛma yɛ sɛ ɔno onim ne saa nti ɔdidi bem sɛ ɛba a yɛmfa ma yɛ wura ma yɛn ɛma no na afei no yɛka kyerɛ mu sɛ ɔmo kɔ no ɔno akonnwa die no ma ɔnkɔyɛ ne ho ahene bio ofi sɛ ɛnya nyimu nti mu ɔnkɔyɛ ne ho hene yɛwɔ hɔ nom sa bɛto yɛ anim sɛ wakɔyɛ ne ho hene ama wɔbɔ dwa koraa wɔ kurom hɔ nom yɛmɛ yɛkɔhyia no sɛ wɔ mmara yɛkɔhyia no no da no fa no baeɛ ɔhema ne n'abusua no baeɛ wɔno wɔ ama nnipa no na ɛhyia nti ama yɛfrɛ no sɛ yɛabɛhyia mmɔ kwan na wa na fa no aba no wɔama ɛdeɛ nti na wɔama wɔ sɛ program bi ɛne no bɛhyiaeɛ nti na ɔhene no a wɔmde no si ɛyɛ ɔmde no diiɛ no a yɛka sɛ yɛtwa mu no program bi de ɔm bɛhyia ɛne no kɔhyia nti na ama wɔantumi ama no na wɔpɛ sɛ wɔhu adekoro nti a yɛfrɛ no yɛka kyerɛ sɛ ɛka sɛ wɔnkɔyɛ no ho hene na ne hene no a wɔmde no si yɛ n'anim mu nti wɔnkɔyɛ no ho hene wɔse yɛgize te no nti no ɔyɛ hene saa na ɔno ɔka kyerɛ yɛ na meka kyerɛ sɛ ɛne yɛde wobɛkɔ yɛwura hɔ nom ɔsɛ a yɛwura de ɔmo ne yɛ nyinaa nti yɛde ne ba ha nom a ɔpɛ ɛne sɛ yɛbɔɔ yɛwura mane a ɛnɛ ɔyɛ sɛ ɛmfa nhyɛ deɛ ɔmode no siiɛ no wɔ ha prɔf yi ɛna ɔmode no siiɛ ɛna abusua panyin no a ɔde no siiɛ no ni ɛna ɔhema nso abusua panyin no nso ɔni ɛyi na ɔka ntam no wɔyɛ ɛyi na ɔka ntam no na ɔka ntam na yɛ na mede bɔɔ so ɔde bɔɔ so na deɛ ɔka ntam no wɔ hɔ ɔwɔyi mepaakyɛw bebree seesi a me nan koraa dadeɛ ne dɔkta de ahyɛ mama me afei nso maso me wokasa koraa a mente nti mede me nua asi manan sɛ biribiaa ɔne ɔmɛyɛ ɔwɔ bi sɛ deɛ ɔgyina ɔka ntam no sɛ ne nan dade kɔ ahyɛ mu wɔdɛ ma ɔde fɔ sɛ menana ɔhene oduro kaa baabi ɛna wayi oyi obi a ɔde ne bɛsi n'ana akyerɛ sɛ wanyi nti mmerɛ a ɔsiesie ne ho abɛyi n'akyerɛ nana prɛmpɛ nea ɔkɔ nansen pɛ ɛna owuo bɛfaa no ɛna me nso a mɛba no yare abubu me agu hɔ firi saa mmerɛ no nti menka me ho koraa na bɛhoeɛ abubu ma apɔ so ɛno nti mantumi amma ntam nti mewɔ hɔ ara na nyaa no nti yɛ sɛ amankrado asi hene ɛna mbisa a wɔnua no sɛ dɛn hene ɔso asi Akroso hene ɛna me so aka kyerɛ me ansa wɔsi hene wɔnua no sɛ a wɔnim asi yio mmerɛ no so a wɔbɛhu ɛna mede me gyaeɛ nti me ho tɔɔ me kakra mehyɛ asɛm yi mentumi ntena ase ɛna mbɛ repɔto ma a yɛn nyinaa yɛ nana otumfoɔ na otumfoɔ nso si daabi wei deɛ kyɛn no nti agye ɔfrɛ na ɔfrɛ asɛm no ɔso wɔtu kwan koraa ɔde gyaa wei atipi hene frɛ amankrado nsɛm a wɔgyina hɔ kekaeɛ no nkorɛ na nyɛ fɛ ɔse ɔmbɛka asɛm no de
agye sɛ ɔmo yi ne ti ɛna ase na wobaɛ wate sɛ ɔmo aku bi tete akyi no wate sɛ ɔmo atwa obi ti ɔse yi ɛne ɛbɛtwɛn ama yɛ nyinaa yɛ nana otumfoɔ akɔ aburukyire n'aba yɛwɔ hɔ na agya otumfoɔ ayi mmeranteɛ mmienu mefamɔkyɛ ɔmo yɛ mmiɛnsa anaa mmienu aba sɛ nanase yɛ mmra ɔmo bɛka yɛ asɛm no nnɛ ɛna me nso agya medi mmirika ɛna me nuanom ka me ho ne yɛaba yɛ baeɛ a ɛmɛsi yɛ nante so yɛ no mepaakyɛ wɔ otumfoɔ kyea me na wɔn krataa bi wɔ ha a ɛdi adanseɛ sɛ wɔn si hene sɛ ɛkwan bɛba mu a yɛ mate otumfoɔ bi da ase enti ɛkɔbaa saa no ɛna yɛkɔɔ nana nkɔbea hɔ nso ɛna yɛde abɛpie ɛha yi sɛ nea akɔ so nie nti mano asɛm tietia ntam no nea ɛdi kan no berɛ a ɔnyɛɛ sɛ ɔmbɛsi hene no yɛde asototoo fam no yɛkɔbɔ ɔbaa hema amanneɛ ɔma hemaa nti ɔno na ɔsoma abusuapanyin ɛma abusuapanyin ɛde ɛkɔsi ntam no ɛkyerɛ amankra do sɛ ɔni ho kwan sɛ ɔsi hene nti ɛno ɛne asɛm a ɛdi kan bɛpie wɔ ɔhene ba na natipi anim yɛbɛpie hɔ wieɛ no ɛna ɔno sɛ ɔno deɛ wasi n'abusuapanyin nti wasi n'abusuapanyin no abusuapanyin no sɛ ɔno yɛ abusuapanyin ɛna Takwakye nso sɛ ɔyɛ adehyeɛ abusuapanyin nti ɛno hɔ nso ɛna ntam no baeɛ a ɛhwee so nti ɛbaa sɛ ɔsrɛ otumfoɔ ntankɛseɛ sɛ Takwakye ɛnyɛ adehyeɛ abusuapanyin ɛna ɔno nso de bɔɔ so sɛ ɔno nso ɛsrɛ otumfoɔ ntankɛseɛ sɛ ɔyɛ abusuapanyin no ɔno deɛ onim enti ɛhɔ no ɛma baafo ankɔbea bisa a ɔpanyin owusu aboagye sɛ ɔne ɔhemaa ntam abusua bɛn ɛna wɔm ɔsɛ ɔhemaa nye ne busuani sɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ ka sɛ me na meyɛ ɔde hyeɛ kronkronkron ɔno fo kwame ne nyɛ de hyeɛ ɔmo ɔsɛ ɛnu nti ɛnu mo yɛ nyinaa no ɛnyɛ asante amaneɛ.
So some okay. Most of him on the plan, you won't be all. It's So go to him, I'll say you saw him at war. Never will be all. Yo. So my council, so him on the moment we go 1 o'clock. What my council about to be a man there, but what's at the time and there? Say, I said, this you him on the better you will know. It's That's it. I'm bound to say, I'm so once in the edition and what one also not what or can't tell so. No. So somebody don't know how so that I can't tell them how to that. And what I want you to say. 79 ma on this year. Now, somebody will be so for number 80. Near you, if you answer, I thought I was seeing the crowd was in there. Or say, I don't know how we are the other city. You say, I say, I don't know what you're saying. But I'm not going to say, or say, or else someone would be another day about magic. Yo. Yeah, but it's not any good thing. To say, no sooner so of him go. So I get out, yeah, we are no woman. The two is also. So the bar is a country, and I'm going to say, Mupuachi, no, him and Penasa. Job. So by the what is over in this year. So the more familiar come once to be. They come down so you know the baton also saw the this year. Would you walk out is somebody you? Now the say no never remember some part. The Shikaya, oh my God, so that the year. Let them a more you pay the amount. The Zeba Sano and Sebi, which will be going to the Bano. From the council. Was that you say, oh, so long in the bar? It is when you're him for Friday to know. Was one I look for no better Saturday. Now, Gazette in the money. Also, Gazette, Gazette in the money. Oh, no, not going in as well as I'm saying. On sitting down, I returned in the neck. Some mobile, mom was sitting in some. Prof. Prof, said, don't I almost a power password, okay. So I'm not channel. Aha. What's what you to be blue? I don't want. Was there seven more him? So dear person, you know, I can put his suit in my hat. Was that how to say the run? I don't know. Zoom. Or they say this is something telling you, I don't want to cry. So they said, no, hey, the cry per year, and that's what they can. Oh, hey, I also maybe, or transfers in fever said you don't actually. And by the sun, on the day, and they are two. Saturday, you are cancer. First, we'll see, or no big tabby, or but I yet, the cry will be done on their two letters with Jabba. Yo. So they are catching say, close to the crew, or the Samas must be able to. So, Hermano, you two know, after the hair, and it's a subject of wine, I put down a pa, and then fee. Jom. Jom. See to me, now we know what's right. Now this is something I can. If you don't know this, I hear about catches up around when you don't come. Jomo, now this is for no command in Asanteman. The Pakronwa, as I said, oh, yeah, Kunyana this year now, a man, or the CBA Chira, CBT Revia, you will have to know the cat so. Not the Bias over a desert one, you don't want double desert. Yo. If you know the same with the penny who free sooner than this year, then you don't say so. Come on, as a day. Would you also get no publicity? Say, when I know,
sɛ no biribiara na nokora na da hɔ na bia bɔkɔɔ yo sɛ amaninya na aba nti monyɛ mama ne nwie na ɔhwɛ fie na ɔma sɛ bɛ nipa hwehwɛm hwɛ mu a yɛwɔ da wotumi nipa to so wɔ a bɛkeka ase na wie na sɛ bɛ ɔmo ade sisɛm no ɛba a bɛkyerɛ no biribi a ɛda na da so dwaba bro sɛ deɛ ɔdo baeɛ no na sɛ ɔnyɛ de hyeɛ no deɛ hwɛ wie na ɔyɛ sɛ bɛ ɔyɛ de hyeɛ a sɛ ɔdo no gyina hɔ ɛnyɛ ɔnyɛ de hyeɛ sɛ ɔdo no gyina hɔ a ɛnyɛ yie sɛ monyɛ mɔ ane no wie na afei deɛ ɔpɛ da na wahwɛ na sɛ bɛ ɔda to so na wotumi nipa ɛbɛka no wie na asomdwe aba wate sɛ abɔkyerɛ ko a ɔpa asomdwe wɔ hɔ wiamose enso ensem beto yewura nim se de nyina yenim no se beto yewura nim no eye mranti a ne mabu no mo wiamose e de krata bi ba se ensem e koso moase no mo sire yewura se na dama na botra o de ka asem no onfa nka wiamose asem fa mo no mo bre ho nsem nyina beto yewura nim ne ene de hye ka be koso nanso yewura etu ase da se da foforo obefre ansem no nyina na yahwehwem wiamose basabasa e koso nyina no ahwehwem ne ama asomdwe aba ho enti ubo manhia fikese mu a ɛyɛ nsɛm a na yewura tenase nananom Asanteman sɛm ne nyinaa ne abobɔ de amam Opemsuo TV ɛne Opemsuo radio hwɛfo nyinaa sɛ obɛkɔ Facebook ɛyɛ Opemsuo radio, Instagram ɛyɛ Opemsuo radio, TikTok Opemsuo radio, X ɛyɛ Opemsuo radio ɛna YouTube no ɛyɛ Opemsuo TV deɛ si manhyia kotokofio no nyinaa ɛna yɛde abɔ mu no yɛfrɛ mfiri dua agyeman ɛdoma nkoma sɛ ɔnɔpa no nso kɔsi no ndu de nyinaa ɛbɛso mu